mo na nso kra bond me pension bondholders no on say ebrebi abesne ko wo mo atwi fa monten so aye wo ye kire na chi wo kodaye no sai ade atodwa se asaban no mpese obetie wo munti no enche wo besan ate wo hogu monten so na wa ye kira aban ne se won sika kamo ene de ode ato hod me wo sa aban tua ma wo mo no ohwemfa ma wo pensional bondholders and the atudwa say esan say bosha aban ehye won say obetua won sika de ama won no achenti no wo besan ate atwea akobo ho adwa awaso ye risk asem so e de atwe aban na dwene abaso say bosha wo hye won no onhwe no ani so mo kire say otonim aboso me de toso di mienu wa afi mu a na eye mpre toso num a makobo ho adwa awaso ye ho no ane so afo a ogina so ye risk asem so anemu e ampani atra ye Mohammed Amin Adom ehia ya omu ejitu mu say asoye no be ye nhyehyeye na nimanimu ya watua won sika e de ama won otonim aboso me de toso dunum wa afi mu ma onam so mo ni asoye na nkasa kohia ya wode wonsa ehye nkrata ase esensan ye eno enam so mo gya atuate a okote ye e wa asoye ho no ya onam so ede kokobo ma aban se nyade obegye mu ne sisi obetua won sika e de ama won nenso ebra da wo hye ye no so ye no wantua sika no krata nso wo koma won so okotonim aboso me de toso edunkron no so mo anya mu aye bia enu nti ayo homu mo bosome da edikan wo mu nyina esa kwase ye ho akwatena ho de akosi se emu aye pa bi betumi afiri aban ho e de aba Dr. Edu Anani Ntwi ya oda ekuo ya no ena ne nsa hye krata ya ase